Edian level no no mo so na mbefra mu chese akura yi keka bi kire ma me huni awoye o. Ena ma me ne ka kire ne se. Asem a me beken tie ni yi na asem e wo ho. Ma me ne ka kire ne se. Ade a woni maye na nawia kataban yi. Wo kono make sure say moto na wutimu no wudru fi a ensi mfrim. Fawura dem ne tena so ama adenchi. Wo kwada afa moto ne da. Wo kwa akwadware afa moto no edware. Empo akwaja wonan ya moto kro no afa kọ. Ensi mfrim da. Enye sa wo ya wadwene se obesi afri moto we mu a. Asem wo ebeto wo no. Wo mpe. Eja ene nkwara nketo aba so ode akatafo a. Yemfa nipa anya hwe nsem nto yesui. Wo se wakofie no. Normal Olivi normal wo se wahunu de ye 2 weeks ne mami tim. Ewi ase de esi etimi ka say yade eba o. Nipa afrim 1.5 months. Afei de onua ban so diso. Adena kwaso 6 months ne girlfriend den so ode ne gigi nani no. Na say within the interval of 6 months no. Nipa miensa. Na osi afei de wono atena sesei din na wo hwe nsem no a timu se kai ebetimi afiri ba bia maami efiri sesei ni problem nyina ne se maame no oni ne number oni ni photo oni mia wo fire oni mia wo ye obeye den po nanka wahunu di dwa toa akwaнаnim se de esi ye bia onfa nche we na adane asem bi enne yedi ho aboboi aye nsempio pragia driver gangster fo nyina hene enne wose nani abre abusumi nsianie ma mekọ nua ba akọ empena nso ayede na ejeje yeni no ono nso kọ wotena se na wosese a ohun ne se efridi efre sen na odwene ho efa empanyimfo afia ha yenkoni nkodi asemi hu nkomo na yekasa bibi wo wiase ya na no ne atifia ena pragiafo ye bi ba betena ha se maami bi o se hwan obi afro ne ka na niam bi am se o kwan kra nipa ne fa so kra sifiri ka anim no ayi pragia anim no wa hu no eniam a o ja ne pragia anim no egune na ho bi nie ma o de be kire ye mfia bibi wo wiase ye kan bi ana wo bi twikai bia na obi nso so pragia yi wo twibi fire ahweyie me eye me nwanwa se anoba abaye timi aba ma nipa miensa awuo na den carbonate de nka obi ya obone ana abrampa ene se nka wiase na obi awukọ because obi afom ne yonko na wonko well yenim nipa na oye Mr. Champon te say de aye ne de bronya ise empe so lesson so salute bi moya no so a Monhwe ne mic na mami ni nyina esiso Madam bi o se wo de bibi o kira de na wo hwe Sompa Nkomo a wotimi ka wa classroom kura edumre bia na odi tunkrofo ya wada de no me chia ne pa ana santasi driver ne bi so wo de Richard ni suban de mi hu bi da abrante no fefefefe so bu ade no ebi ni o eso fra sama for me chia mu nyina mutie ye enu na mo bo me so bo obi hia no okrom wose ya mo nchia ye bie ne so ye nipa ene ye no kure pa omudika omudika na ya asemu ya be eye me do se asi ni se ne mo na ya me ya se nipa ewu bia wo mu enni mo hwe no wo mo fa mo wu na ya pragiafo se ebi mu ye dwa nkasa ebi mu ade na nya beto mu kwa na se so open one semfa prage ne se nipa mienu ti front wo mo ye na jese ba ku di ba ku meta emfo ye ti do ko dru ba bi ne ya wo wesi ni ajo hu ne ma nyina pragiafo mi se mi hu ye area ye hu bebre enu tin ne e ba no ye beto mo fo no eye pa
adenti na akora sukọ no ma on se pragya for no ene ne yesi dabre wo mu de ye bi e ba beton ya na enkoda bi e bi 15 years 18 years no wo twibi na mesiri woni de buo mu buo ade ene se ne won be si won be kasa ho ene won one wa hunu wiase awie won empanimfo no na nkona nkete ne de se ebi no mo hwe wo kasa no kwa ne se wo ma uchik wo kasa no ho ne se akora keto no wo tia wo ene tia be ni minim se nwa na ya omunum ne nsu ntia obu okura nana ya wonum bi enso bua ne wo mu ade wo fe se eye ne mre ene de wo gina so na wonim wo da chi asem enkona nkete wiase ena wonom ekwa ena se bi nye nipa nyina na ye nipa bronya breya ya be nipa be gu a ebi ye nhoma ebi ye nnua so ye se spirit enu nti so no obi kasa ese wo dwere ho na wo di buo kakra because nye obia na wo fend na ya ode ebeche wo na so ne enkodai se o sho na nko wanyi kaka no anim atwintwam de na edue wo so be fu akura de wo ba be ha no eno ne ade na ndu bi na mete taxi mu ena me ka kire se me pese enka meto enso bi hey madam muti me sa wate papa panimu onya be 50 something years na eya ade no mote so ya no mo bu afu dada na muti me sa wate me na me kan kire muti me sa akura ade ba de no why we go take a day a thousand bia no hwe man kasa ye dru ba bi na me di ni sika e ma no hey madam da bro boda won ma me kan kire say asuma wa ko ka kire me say wa hu me na ze Mr. Champion de no me de no hey ene nkofo mu tika ni mu man kasa ye so ni mu pa no na nya asem keto enti nkofo ya se bebi no ya drivers ebi no ka pragya no mu ni ade no ebi no mu ade se wa se wotimi fu mo bi a wo bibi kura na obetia ye wan sell life we are brand here ubi bi obetia adwodwo no enhyina pa wonya bi da adwuma nkoso wabrabo be se basa abrant ye me yese afa ne maame eso ne maame ebi na won pene wase asafa onu fese onu aba so maame ne ka se bia ne maame na tete ni so abrant no na nu so bai na ne me ka ne se no wo se yenko hwe maame ne wo hemfa eno no yenko maame ne wo hemfa nana ya yemba ne sofa kakra na ni na se na busua nyina 6 months ni o odi aba ide ebe ntwen so kakra yemba ne sofa ne go di bro nyamra onti mi hwia pa no na enkrofo so nti no mfa nsu nyansa because enne no se ne ne esi kro no dodo no obo mo nsa no enkoda di muade enya fresa wuti ase wo yesa na wonye nchira wonyini che nanum akwa de ne betu mu ne se nana ya se abrantie bi wu a no mu kofie na abro bi wo no mo a yese wo abro wa wo da ku na woto e de na e ba be ku bi abro wa yeso nko kan to kwa che ne bia bra mi fi no be yese se sa kwa sade wo singa bi hu emema ase ne se wo bra no wa mo ne ya wo de mfonso no kwa koma wan wo nkwa nhia wo kokohia wo de mfonso no kwa koma wan obi abri we bi atrase abode ma me panimu ya abranti de woya ne sa no wotimi wo se ahye no akonimu wankasa kura ka kire ne se sa moto na wote so no sa pragya na wotim no e ma ne nsi mfiri mu ja eye no obu no eye be na pragya de dampa so asanete wo so wiase mu nsem do so nana ya nanu ya ga bi ba betrase wo se na hima bi ne ai nana hima wo se na hima wo yo hima entina breya akoda no yi ni kana ya o kan se ne nana no wo se so nwu de o se debe o bondia o kese no but won de no se o kese no wo se nana hima no hwedi din wankasa ja se wonim ni awoka nana hima no wankasa nanso obi o te akonwa so ye o hima nana ya wo kase wankasa wo ye hu kura ebenya ababa no enya no na ye nyina ye kase wo kopena nana hima enti mrante ne maba wa ya maba mumra fomu o ton manu ne mu ne ye enti bi kura kwa wade ne enye yie na ya adentra ede na omu gi wo wiase ede be pa no omu gi wo wiase aho kire se ye no ya ye panchie unya fru ade bi de se o chia bebe de we obe ye no kwa ye obe gi so no no kwa se o chia mo wo ni mu nchia obi chia so a wo nsa nye so yie oh enti ne no ne wo mu de ba ne de wo mu nyina yie wo mu ahia wo mu mita enkrofo yi wo mu se yie ananko bia ebe manani ada hono mo ne wo mo ye na moa the youth ne wo mo sesa ubetire ko school nya all the certificate ne te wo moa dia emfa no ba eye kwa na ya me de ma no me nso me da ase emre bi atwem na me se me kura no se me ntokai kaminya pragia momu a
because ya na me hu ne say ade no mote so a asa wiase nyina ya omodia asa minim omafuru obia wo wiase wotwe pragya ne sa na ebom ma na so opagya ba no kra de a na kire so oni adaje ene obi de na aba ye kan yi obi de pragya twi anka de sika ebeba no we de ne de akofo owuo nana Abrampa nana ya se fiada de ye beje ani so ana yaje yegu so pesi yi so de nya so pesi ketwa abusuafo ene nana Abrampa so pesi ne de enya agro wo hwe so na acha ade we bronya so pesi nana ya hwe omo ye na mo mfa bronya ade ne mere wo omo ye no mo mfa mra de ekeka ko no ene 19 mbwa me wa o eno ano no omo ye no mo mfa mra na cha na adwo mo amotie nkan nyina mo nsende mra na ye mfa nkutwitwa ye ho mi ja bombwa nana ya abrantie yi a wo se pragya driver nyesa ayo ana wako jojo maami bi nana ya hwe maami no ebi ana ne nsem kura anya den onsan ko miem nipa miensa ewo nana ya hwe aduro bi wo anwuramam tie ni ye pa busum bi wo na se nana ya wo no ayem bone nam do kwa enya no obedi ka ku obakum wei no wakum wei to obakum be nsia wo behunu se wo na ade fa wo so no na wase waja pade ubetime atua de kora ma nipa no obesan akun nsi bia no wa challenge no wa head am ya frɛ wa ana wa hu mpo nti obekun nana ya hwɛ enkwa ye etwi pragya yi nana ya ekwan we so bini se pragya factory bi wa haw ye no pragya mo bia se ahwa akwan na mika o tafo pankro no ba ahwa meduma bradi nyankopɔn nana ya na wunim wo de ka ekwa ho na se bi bewura wanimu a ubusan se ke na yesi a otimi yewu sei we TV so nana ya hwai nana ya hwa de no edu ba bia bonse why se ke na yesi no why ni say pragya for no wodi watam ajawuma no wamia wano na chika omutimi duru ho nyina me se nana ya wo be yewu sei na we sabe akoda wo yesade wo ya nya no me na beba nine maame no nana ya hwe afi be ko na wie ye yema nipa bi ntiase se on se traffic aba krompa on se kan kokan ma ana nipa so akyere so se wudi wo achi ni se wo ye wo ga na wo free se bibia ni wi se wo be hia nkwanhia asa na afi akwa wie ye ebi ye nua ebi ya abo ensuo tese nana ya ensema e koso se wo wi ase no emema ni bi fa ne sa agro na ye di hwe maame pani wafro pragya nana ya anka boni be ya no be ye wo a ubetime gina ho enam wi ne tramo ne nkwase anema omunum ntino ya ke times hunu ena huni ni huni awi o on sankwase asem mommy ne na ye dai abrewa ni huni oye wo maame pani no onu huni oye wo huni oye so se na ni afira wo nim nyansa ana maame ne se twen yo ma nana ya hwe maame no o heda ba abrante ne ba ai etomo mu twi pragya mu muade kwase asem no mu die na mu to pragya no kra so yanka nkire mu di ma obi a mu mpanyansani obi a ba twa ni trese rasta ni kada ne to eye mommy na o se je pragya no ko twi wo de ma so kwa wa fro ne pragya kra na osuru tie me se wo so de ma nipa ni kada ne to atwa ni trese o kra wagimi nana ya me kana kra o se bia nana ya ja he de wagimi no wagimi akura obewu no wodi ni che Roman father botom kura obewu nana Abrampa se obi wo ha yesi ni tinwi wa twa ase ye de na adwene do nim nyansa bie no obetwa ntra se nikada nto da sa me ka no kra kire wo kwase ati se ne afa akonya to a afa no so asa kire kopadi mu nsuo nyansa na no wata tu so be ndey ko pepa opepa ko twanda ho se ye nim abrabo bia nya akonya no ni bite me na me ka to nana ya ba mami kante me man se omusunu ma wi ana ebo mu no ha abrante no mesi okotwi kobre ma onu so bewubi nana Abrampa mesi wo bewubi nana ya ko miensa na ewu no se wo ndi aduru no so ye ono a etu onkoto na daka o ya abo ho mfasi wo me kan no kra kire wo wu na duru no so wajimi wo nsuo nyansa yantete no ofie na Abrampa ndi obi abusuafo awu na wo keka nsem bi se kire no me dia me yane ne maame ene ne maame ne nua ba ne oba na awuru ene me ya no onu amukra no se nko ne hotenam no odam
na no mansuo na nipa bi de asua nyansa mote pragia wem tontura we ya nipa ba ko betimi apagya kura na mutimu na mudi dinkwase asem adai anana ya de se mai dai na Abraham pasane ya wani abre a wunya ya na ya binya kasa manager nana ya asem sorry da ya tenase da bi sa ase say no person ka wasa wo chechire na wura sa abasa dabi nana ya me say ye me mie kro e kro no ekro sa super so mie kro manura ye mie ne fi na de adura hye mu fi afa ne kro ne bedi nansa na awu enkra ni bi di mi yanka nkire wo mu on ya tu onua no na branch em nana ya obia ni muwa bi ade boa no obia ni muwa bi ade boa no ti abusuafo nyina na me ka kire wo eti abusua pani sori no gosia no na ni nwa akra no so wowu no to ada kasie na asa obia ngu biem na akra ni de osu wowu do twese ka no wowu aseka no do obodua ko no na de nkwase ade no wodi opa na ya yempo na sifom na fa praga ni bi obo nkwase ade a wo yonam fifi wo ka che ne se di line no so no be kire so wu nim nyansa no abefro ne praga o man no so de ya na me se na no me bisa say that driving school no mo ko wi a ye de set ne mo ma ya ye kire o man no ya nso ka ho a bi na na ya nkire eduru ba bi a ho ya na fie ba bi a o free ba ye wo bi o ya be ma o twi praga ni bi a nya mesi ya kan ko obunu ho obu ade wo nim nyansa abrewati ya say wo kai no ya kronom onu se wotimi ni line nim no me di watem onu be hese onu be kasa kama o se ma fa branch bi me keten ze be ma enfa me enfa fi so free ze woni so line so ma me si form o se popi mate popi popi wan ka fada kura si afa ne sa fada oh brother na dia nkrofo kura na tu brage e dia ba nkrofo mu fifiri omu suban ya samwe bi na ya hwe na dia nti wo mu suban ya samwe bi na wo ka no na ya hwe wo si wi cha ho o ne katare obi onu wisie bia dia wo tie mi bia onka no kre unya si wi na do to cha o mene ne katare wo nim se wo kasa ka susu ne mbie afa besia bam afa wo boy manager dia manager oh ensu na wo bie wa no se dia on me kasa ye o the wi na asesa ne voice si wo minimum ana wo mo num tramo ene nsan no odin no na ya ebe sei o voice no eti afa wo bie wa no nkwase asem kwa na wudie ko kaje ti abonte so ne tek kwase ampani bia ya wo no boso menko no abema sebi ko betimi abeye fie yi wa num ayi amatese na no me ko ya ka ay kuro ye fchebi na me sori se me ko faka ahomache abema ya num sa ko kai bi na ni ti ene ne na nyina si fo ne sati nipa ba boso menko no wa num sa niema wajira kwa ni mu o na fe wo mo makasija na tek we na ya pa ya mo pa we abaka se apotro bi sisi omu na ya we ko te da dua ko te ya nkrofo yi ya ta mu free hwabrabon na nipa manamu na be ma nyamya ya do no bi atopraga osu ko dware afa ko dware wo ko da fada sansem mienu pei wo de de aka bi anka ho fa dware fada kwase ya wo wuzi de praga da na fe ye katrewa wantimi ampa ho asemanka aka atunika toto ayem pesempese wo soro abo asomade ye ka tese woni afema wo mawia sada eye bosome ba kon ne fa unua ba to aso na ya me say obi wo hwa ya soma ne se wunti no mra o meya o be ye wie ya on koda na ya me si medical bi krom he awuraba bi asabi ena ye nka nkire ma ya ne bi suso se bronya ye tu omofu so mzo mbedi bronya no nana ya abemei abaya ni nika ne trousers yi hye no ana top ne ketua bi sa na frusu na furu me nyina gu ho ana maame pani bi obo krapoma nana ya nipa bi nsu anyansa o na mu free say life ya jimi nana ya na maame ba wo hia baba yi se ya nyina ye di maame na chi oduru a wo ye ne sase wa baba na nim so no twa mu na mai bi su fira baba na chi ba oduru ha no so maame ne nsa gina ho na kwa ndi woko ni bibia free ye free say maame no onim no ana oni ni yiyi akiri ana se maame adai akura boni ben ana odi ayewo wose maye den na afa ayi protest ana pan ka so mo fra gura na mo tumri kan fra na ma no o fra ne ma ni beduru ya maame na yi na wode papa no sisi wanfa wode na antumu a ene o mbegina kaje ti abonte so ama ade ache na mo gina ho ni gina ho me so me pa ade ahwe nto se me hunu bie
nana ya pay ni mami kikiri o se won fan hyemu a ye mfiri hankoi o se bra mena na bra o ye no de ne san fa na furu se papa nso hu se abeto mampa sa fe di meja papa started to akure for appendi so say tata hu bibi da so why so obey so for mami next time me so obey so for mami wa fa Kristo o fa wurade dada na se ne kura ode jensa kotwa nana ya hwe enkura ni bi ne mo ye ne sese no omusunu o mawia na ebe omu ubedru ba bi ne de abrantie bi aboda ho abeba bi aboda ho wan hwa won tiase wo si fia baifuo na eku no nana ya wo twi pragia hwankwase ade wakofa ba fie anya de odi ahwedi aba wona de nwansana ba fie onkwase asem odi aba abekum obi emaame anya onko amaame o sem ya nuafo obi maame akum obi nuaba akum obi yire wakum omato agukwa ena mo nkwase ade akoye yendi nti nana ya krache no de besre hunkro ne bekum wo mo no afam frama ese maame ye oh nana ya tie me didwato na ema no yo wa bro na wie yi krache na men dwato ana da bi se wa bro na wie se wo be pache wo de ama no maame no nipa wo kum na mbeka na nya abrante no ayo nana ya menkasa kasa sunsum no da bi sunsum no de mesre ne se ena wie yi na dawroma ye besre ne buru baby obi onko dadin mo wonkum obi abiem na wonfa na ni sikate ne so wonwurunhuna no baby obefa bia no na odi na chi baby obefa bia no na odi na chi okone woni odidi woni oda wonyina ne so na sa wo so ase wo boni dua yi de me kan wante me se sunsum no mo wonkum busuani bia biem onkum krate no nipa bia biem yesre ne buru waye bia wonyai ozusunkum na wo defo owo konfanko wonu cheze wo ya dan odo be kona su wedie krate na kofa ahwedi aba no de nwansana ba fie wakum treyeye yesre no na wawie no wode ache ye sese mahu so de ache ti krate ne de mo mfa ncha ne sa na wo ye den hu to de ache oh mi na no unim sunsu mo sene me unim sunsu mo sene me una na ya wo bin da bay wo wuti wo bin da bay ya na obejina obese wo hu so de ache no una na ya to wo bin wada uroma se wo na wo ka mi ni mu asem etu wo bin da bay ana mi bi sa se nti wo ye de hu wo akwa so ne so da da bi mi ko bi da mi no tie nyina mi no mo kasa wo bibi ka eti na ya de wo honi ka che no me so wo koda sunsum no kotata no praga no ntwibiem okoni a woni odidi a woni ofa girl kura no so ne da woni ommo na ti ma afi ansa no gya no da bi me wani nkoro sesei me se champon eti he nana ya wiase bibi wo wiase ti nipa wo ye bibi adwene ho ye hwe krache na dia wakofa abaro se busua pani wo ho no wa kakrache ko so opam ne fra busua nim kofa asema befie uki pragia akope bibia befie ne abusua bedi mpanyufo okopragia ekoti mame pani ata na wonim ne he nana ya hwe mesi ye nam yi wo ho se de esi die ne die ma nipa no sebi wonim ba bi obi firi ba kofre na koa bi wonim de obi de akekire ne fie nana ya de ko obi fie ko se ne ko obi fie ko yeyie eti se wonim obi a sebi ya tete hayi ho na nim obi kokoa mu asem eti se nei wodi nipa nanim ba efom kro bedru ba bi na asan ne ko hia adwuma no na yem pani eno so be ndɛ ko kasen eti nipa bi hia nyansa utwi praga utwa lupre sebi wo mo mu twa lupre nam wiem a enframa na de wo nam kra wo be jimi sa jimi we praga nam kwai so ya ka hwia nipa ntie edi mpalifo atam edi nkoda atam we nyansa be ne wo wo utwi praga bia fa futuo we de atumu nua mumfa enya futu sem enfama mo na ya enipa bi jimi dodo yesi kuro de obemia ne fe ofase nantiri kuro no wa mia ne 90 wo mia ne kase so wo so mia mani so ya ma wo munni kwase asem sa mo di kwayi so ana hwi nana ya ana no fa bi wo mani watam bia wano kan wadi wo mani watam nana ya so ye twa bo no ama o meka kire me meboa o wedu bebe ama nipa bi ntini me dia diska kofa pragiana yes di watam wa ko tua ka no se ko famuye enko fantenten ni ade enko hia nko no odi watam wo be semra ma no wo hena ntimi amame ya wo hena tiasi kwase kwa afi onze bibia to mo amudi mlika ato aye ha edi mi ana mi ko bi ato ama wo omo waku mo na eme ya rampa me da se me fancy won fasi
Fasina ahwe ye be pon enya prage akra ngo. Ana twa na me ba. Yeah, radie. Chese ensem wankrofo bi de be ba no. Enye de e be hie ni. Nipa wo ho a nya abotre kakra aduma bi a wo ye ho no fa ahwe yie kakra ka ho. Wo de ahwe yie ka ho a wonwu ubu ade a ante wa ho ofeso nya wo hwe. Wo bi wo ho a ubeni meka ubeka na ye nsem bebre. Eja manso wa eja. Ena de pragya na ekotwi ye no. Ye de ewuo na aba fie o. Owuo na ye de aba. Onse kasa yin asiri so media so. Jama fa pragya. Pragya na ye ba busuru no so. Na ye gina onsa na kwa ba so. Eja so mic na mame. Mo Ejina na kwa ba ye se o na mo kwa ifa na mse me ko ehwa. No so onye me kwa me ko timati. Na wuma ba konfro na bla ba konfro ye. Na bla ye se ne sa dia fa ye fa mo zizongo. Eno so da me fata fo no so ye beche me kwa akoya de. Akwese o de ha ya no befa. Tese ye ba no go suru wo mti wo fa no sene na bla no kasa da bi. Ye nyine sa on sa ha so amana wo ha nti to bo ase. Masa, we na untumi esi o na mfa prag yanko. Eja manso ye de no. Asema mi ke de se nya bone. Na ko ya pake. Chenchina blanis na ma me ne kase. Krache. Adwuma na we ya to bo ase. Ne ye ne ye be foro nya sa wo dis afidie ba station na so we nya nipa wo be ye den. Fra kwala no amomi. Mu nyina akura musikura mi hu. Mi hu mo ne de mo keka no. Akwali kasa na masa. Me ya late be sro me ko ya de obabi nti be sro. Wova. Me de san sam funu je se mabo mo na mbofro me pride ya na. Se sa kwa de oni atoto na nye. Ene ebe se me ka se wo de nye hwe bla. Mo de mu ya ma no me ya fe nko le ba bia wa be se de nye we. Me se ye wura ma ye ba be du tafo ji holum. Me se nyame nko a. Okokumo. Chese nanimu ni se ne die wone kiali hia. Afia ko ise chese driver ni ne kia driver ni si ye na ono abodi ye bi na ne wanfa nchakwa no eburo fitai pa panu odin o prag ho chese se die wo se bo akwa na mesu bitutire ye wan nyina ho kra me na me pe hwan se we se no wasi abo wada pa untimi so ko pa che o dabi me pa che okra ma di nkwase asem tibe twa me hwa akwa na me se masa so obetuma abo no nko ade na hye onsa adapa na wo twa ebie ni ewi ase ade bi a wo ye bi ehunu se nipa ho adwuma na wo ye se de na menu ye ka se wo mu nipa ne na ekene bi won be kwa akohia baabi bi a baabi a wo be ko se nipa na wo mu no ekire no eni mu kohia na wontumi nkasa no bi na bi ho so wo pem wa pa sa sebe prag adra afo ne die nyame se yenke no kore obi a be ka so wo mu wi because omusuban na ye pe omukasa ye ba ko pe so yi mu nipa 200 gina no ma hwe a be nye nipa 10 pe me fan so mu bu o mo di aka nyina enye o se bi enwum ni siso kura de ne na sei me de abu akwa mete kwa ehu de sa homache wo mo ne wo mo ma na itwamu a wo ne ho akeka ada wotwi prag ya what wo de udi twase ni nyina be ma o die be nche na yesen kasabio ko bia tofidie manka wudidi ho bu hu manipa kro nso de oto prag ya nso e bi nka na ba te na de yetumi ka se wo mo ato prag ya kra nso ma nko fo no kra na bi yesabio e be ka se wo ma adwene nye ne chese na mo amutwe no musuban wo mu bie no ho ma sabi wo mu nipa wasase na wiase ho se wo amu nipa wo anhwe ya wo hu ni ye because said ye na ye kana ade be kye ade be san enipa na na masase so hu se ye nyina ye nipa but sabi obia ne su ordinam ebi ye dua bi ahoma bi ye bo bi ye nsuo bi ye enima bebre ne na masase so ha ye de kode ba o ka se mire bi atwam obi de na yi ba se ke mu no wo mo ko ma me pelifo mi bi se wati ase de to aba ya no afi de odwunu ba bi a na nyi o na no na akoyi ne ka na ko mo ka no ene ba ko ka se o ma mi twaso nyawe ene ko twaso a ka sini e bia ne nipa na wo hunu sa wo ba ho no na ya soma no se o mra oba yes na mum de opa ya wa nyanti o ye dan a entumi mfa emre bi atwa na me wotakrade na me ton ade o maka sekre ho no ano petutututu etwa fos be ntimi ko yi fos be ne beto ho no na papa bi baaye
o se krache o ye de wa adam so me twa t-shirt ne boxers wo ha mo se me paye ni ka nam se papa we je me nton bi wo se ne pa bi ma me by force no de me da ko pa bi ama wo was me se pa bi ma na me tena no ma atwe o me ko so man so abegire gina wo na wa ne ma ma ko bo ne ma me no se ko pa bi ma no wa na me wura yin sa do ko no obi atu bi egu ho no na me yi tra ba ko na me yi top ba ko me de ba was man kan cho se me pe top me se me pass yen ko a just papa di wo siti atia me no di o kasa bia so man kasa nam sa ko he nam ko yi ni ka no e de ba o so mu se no se nam so papa fa ko ale maka jo se miniska e na me fa nko ju sika nam so papa fa na e bia na dia ye lol fe na dia konto dia wa anopa fansa wo ba na na ma to ache o kan san papa we mi sa o se me ko me sa ba hawate ni puwa o ko he ma ton ye mana wie nwumere me pake ya papa na nim ni oba o se krache ensu to oba ja se mo kan o se krache se ni o sitie na o te alemo no tana sa obi suma obi so omna wa be ye dene so obi yi wo so ni me anza mbala me kasa bufu me nchiro de o mba te chire ba be chiro de wo mu o we wiase de sitie enti wiase o me pa chaw eka ewiem ku ni wie bibia me pa wo chaw ne na ye dan na me di watam so na die ne kofa ma me because e bia me shabre na bra me di watam me shabre na me yama de akosie no me nim ma wie ye se bia me na ma de ko e bia ye nyansie me ewuwo na ewo na asofofo bi mutumi ka se nyankopon se umfie ya diosia abro so ya dioso me gidi se anya ne kore anya ne kore na wo mom na wo lipa no na pa se won kwa na so twa eso betwa ba se won pen sa so dia etuo ntwa me na me fan se yasie no kura en kyade ye kura no me da bia me ka me se me ma me ne yabusu me yeso wa anyini onya 84 years wo mo so onni so ampani ampa so me ni be fredi no betuma mo so onni so anso ampa so enti ewiase na ye we no opa won kwa adidi da na eye obuo ene kasade di obehuni bia so so ye de kura fa yese fa obuo ene kasade e ma no because obi wo no ma oye owuo bofo ni ya soma no so obanyanya me na asoma no ba bonsam na asoma no so me so hwe utunu nso gidi nso no a obetuma di ne sunkunim ti abrabo na ye bo no so usua me pa acho me dase na wo de nante netuma di wanim de wakonkai na nyame so ahwe so ehira ho oba pa me dase yo me nso me dase nya akotena se ye na ye mfa nya akwa ansa na yakwa ahoma ne so akotie se minim se bia na obi enim nipa kora ye ka na asemisa asemi se wate na bi so na maame koro no wone ne na tia wada ama no wayi asotire se wo mpa ye pa bi nso so bo na bebo bia ma no fiada awie ya ene yinyina yensi wukwan na sene na Abraham pa epurasi pragia driver yi kon ho etutu ne ho nwi nyina yi de minim se won so so wo bi ka oba pa na te sen nyame adom pa chenanse nyame adom me ho ye pa NSMS enuro no agan no eno a na edidi ai bronya yi ya na bi mo refi se ye didi aye nom no wose ye ho aduro yen kai wono mo se adidie ni onom ede yade ahodo ba anti yen pesemens nupa ni binom na emma yen apomuden mapa faye kwai me da se oba pa me den chasun ko every sign group of companies Dr. James Samoa ene dano yen ye the Summons Vital herbal mixture ene capsules na fe pre natural powder edupa no ye de aba edwaso na se de menwa ba ka kire wo no ye de die guma free January aba bedru December ebra so se wo se ni padua no fini kika wo na ekọ mu ni nyina epia bonten ema ye nso ye ho etumi eye de se ye de ye pre natural powder no ye de si ho a eye prekese na dog aye ne powdered form e de ama ye prekese ye nim susuanso ana se emfaso ni nubranka sa e wo prekese mu enu nti na dog nso e de aye powder wo so Christmas ye no na ye di kan de agu nsuo ma no pa bia trehye ho oto a wo sa tere no a na wo de agu nsuo de so betumi de afreduane nso a na de afreduane na wo de onum a eyi fi bia ye friend say detoxification
detoxify nipadua no ama fi enya ne nuane mu ene ade bone bi ekɔ nipadua no bia apie ama yenso ye ho atoye ye yi fi bia fi nipadua no mawie no na afi de ye de agan na akasa so ewuram ama sisi yade ene ya obi wɔ nipadua no so ye to ase ade afi wo de bia ka cho so ye dro ne de adwuma ya ne se eyi yawo ede free nipadua no Christmas yi doctor se men ka cho say operation 442 formation okwa woje nsuo ne 4 na waje to paye ne na waje pre-care natural powder ne mienu na wodi aka ho owie ya frɛ yen 0244 718-557 0244 718-557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 mama ni bebre de adwuma yi wo ho ano every January na de aba bedu December wakɔ adwuma na adwuma pon wo bekɔ fie no no na adwuma pon no ɔtewo wɔteta bɛbɔ no dudu ba akɔ bɛkɔ na yire na da no no so ayɛ ho ano akɔ akɔda ni nyina yɛ sisi yade ama ne bɛma ni mo ayɛ mmerɛ wɔtumi mo adwuma ɛne wɔde akɔ anwa ya ma afena so Christmas yi obi e bebreki akɔtena fie bɛma na onya hwefa nyi ho ano nti na agyenkwa na ba ɛyɛ agan kotobi oji nsuo ne 4 na waje topa ye ne 4 na waje pre-care natural powder ne mienu na wodi aka ho ebeyi usisi mu kuro ni nyina ɛyaw ni nyina ade afiri ho usisi mu da mema ye ni so sipi wade no aye wobre ni nyina ebegina so kama entini betu entini so ama bema wo so wagina wo na so na bronya brei oyire no abronya aduane pa ne ma wodi wi a na wo so de nase na ewo ho no edi ama no wodi ano so obeto agan no na waje pre-care natural powder no enso edi aka ho esiesie osisim eyi yaw ne amama ni nyina edi afiri ho no na afi mo so moto asentini eya na etwemo no moto agan ni bi na mo no ma ebesiesie oto asentini oto no aya na honam na akasa eno wata aso ni nyina ya wo ya no ano ye eya agan me se Christmas doc se me catch us say operation 442 formation oji nsuo 4 na waje topa ye ne 4 na the pre-care natural powder ne mienu e de aka ho ononom ne saa enru se ye mbreki kwatena fie no na won so ni padua ne matiapo eyi sisi ade na fi ho ama woto ase kuro ni nyina enso afi ho ama so ho etumi ato ema ne so so ekoka se mema no asan no mani age no mema ne se me nka kire mo se oba bi wo ho a bema no akoto agan na wano mu a eja sisi kuro ne kɔ no achese ne mema samasipi no de ba oba ne ho no enam so oba ne sisi yade wo no so abegya ne so a ama na tenka ne na kono nyina ate kɔ ne nti bema ne ba na ne push na du ho no oba ne twetwe ne to ase mema ne so mo mpesa enti aduro no ma ne mema nyina na eto ano mema ne yo mo ho aduro no na mo emma ne so mo ye mo ho aduro you sisi yade da firi ho no nya no nko a esan ema wa tenka difference libido no ekosoro ema ne ye kama bema ne ba na so de ani gye hia no na efie ho ayede menstrual disorders nyina oba okwa fichira na nhuna mane sabi obu ho kwa na kankan edi akire ni nyina oto agan ne bi na de pre-care natural powder ne ka ho a ebebo wa sesi oba wa fichikom ama wo so wajamba na wodi abaya ene se woto aduro na wa frɛ yen na waka o yade na kyerɛ yen na koma wo ho bia ye na ede numbers no aye 0244 718 557 0244 718 557 and as 0241 604 702 0241 604 702 Unim so usisi no ena na nipadua na eye center boat ekura no obi wo ho ana ne de no eye ne siechi ne siechi nkasa no hye ho no eba na abewu sa afa ne spine no wachi bramu no na etutu wa woda na usori ensori edura na dwona akoda wote se ye wankasa ena wo wachi bramu ni bidia ene ekoto agan ni bi oji nsuo no waje topa ye no na afa wo de pre-care natural powder no e de aka ho esiesie nipadua no etu ya oni nyina e de afiri ho mo so mo nsa no mo nan eya na ye titiriti mote se ye wankasa ene wo mo no mo koto agan ni bi me se Christmas e operation 442 formation oji nsuo 4 na waje topa ye 4 na de pre-care natural powder ni mienu na de awo no oba no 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 pari anu mira saa ubehu ana nipadua no mu yaw ni nyina eto
ama wo so ho etumi ato na ye preke natural powder no eyi fie fi nipadua nim no na afi so esan asiesie eye ema ne mema mo so sabi mu nia wo hormonal imbalances ena ye de saade ni nyina eba ubehu na wade format na wone mma me pa chew mu nyina amokoto agan ni bi oba nom na be me nom ebedu afida sese ye di bronya no na mo so nya beebi atom na so na ni gie aba fie ho na preke natural powder no esiesie akoma no esiesie akoma no wakoma no ye na ebo peri kakra bia na wate bre ni nyina say ye diabetes say ye pressure esan so ye immune system supporter endu pesa won kwamo ni gina so brane na etumi bobanje ban na yade wa metwi afa so dia ene ye woji agan no now the preke natural powder no enso e ka ho ebesiesie o ama ni padua no enso aye kama me se wodi a wo be ya na se wo to adro ni bia na wa frɛ ye numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and as 0241 604 702 0241 604 702 Yadro no SMS Vital Herbal Meshane capsules any afi preke natural powder yeto apete e Ghana half na bebia Kumase okotafo ni road junction PF pharmacy wo ho waje dudom de opepe dudu opebia obenya ediama opedudom obenya ma ope bako so obenya na odiama call na ke banso e wo Ashtown have me e wo Asafo Freddy Mens any rock pillar herbal wo nyina kewo e na omubutu omaje edo na gu ho awokọ dudu opebia omobenya ediama mo wo enkrane ne patamo mo call Repass Ventures wo Kanshi Drug Lane wo call ambenya againo any e prekasa powder ni nyina bi ato humble madan so ewa shaman ena pena heba so ewo Cape Coast Jeff Heba ewo Mankasim Akobam Heba won kokọ ena Ja Heba so go so Ghana half na de ya topete ba bia to wodi abaya ne so obefre yen ofra na waka ba bia ben wo na yeso ya kyerɛw na wakọ akọje agan ni bi mesi bronya ide SMS Vital Herbal Mixture ne capsules agan no 442 formation no a ene didi bronya no oto nsuo ne 4 na waje sopaye ne 4 now the preke natural powder ne mienu e de aka ho mesi oto wie ya afre yen mema ne titiru moto aye wo brotherhood code bi ho a ofre ya ye be bia ma o de bia ka cho wotumi num aduro won kwa na aka nyina etutu anu afre yen ye hwe wadi diem ni aka kwan abefa so didi ye ama aduro na ye adwuma na we kire wadwuma no so kwan abefa so a wo be pagya ne ma se de be ya asisi ya de ni nyina e be free ho mesi woto aye afre yen 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 SMS Vital Herbal Mixture any capsules and your preke natural powder ya just so say agai wo se eto se minyaba medasi bebre se wo ba ye abusuafo nkomo ni CEO Pragia driver kofa asemwa ba 6 months pepe nipa miensa ewu afri ne nsem ko yenka emaninsi ye beba ahoma ne so no aba abedi nkomo na mamenkai wo se sompa achede no adofonom yegusua o yegusua ye gigeye ede na wowo me pa acha se ye mo se ye anwa se ye tin tomatoes se ye ntima eye sikampo a ye wa ahama ye de agye enti mame fa ahoma yin fa mawo na wo kakra wa wo a wo de boa ama ye de sedie ahye akunafo ni nyanka afunu mu no ye nso so yetimi aye ne saa ama ye nyina no aye inhira ahoma ni esomu en 0598 559 802 0598 559 802 me pa chawo edi eda so no eye Terra One Media anase Blessed Foster me pa chawo me kai wo se so mpa cha de na dan kasa ye de cha niama no me pa chawo eye 1st January ya opepon ne de edi kan na nti wa ma de a wa ye wo ho e na afen so esan ye first come
first self enti sɛ first served enti me pa akyɛw sɛ wotena sɛ bɔkɔkɔ asase o enwunu dwo ana makɔ e wobɛba no na kyerɛ sɛ wɔn mo edi w'ani mu kan ne nyinaa no mo de nipa ne nyinaa ɛkɔ we bias bia eni baabia yɛwɔ ahwia kumase deɛ no ɛna me kyerɛw no kumase yɛwɔ ahwia sompa wo ba yɛ do deɛ bɛma ɛnkran deɛ yɛwɔ dɔme watermelon street ya yɛwɔ St John's Ecobank ɛkyire hɔ pɛɛ brabɛgye wo nneɛma takwa nso so sompa yɛwɔ low cost ɛhɔ wuduru hɔ a yɛde wo deɛ bɛma Techiman Sompa FM wuduru hɔ no mo nso a Techiman site yɛgyina mu Nkransa Sompa FM wunya duru yɛ hɔ no mo a yɛde bɛma saa nso na sunyane Sompa FM 9th market brahwai brabɛgye wo nneɛma mepaacha 3 January deɛ na ɛyɛ ade a nneɛma aka nyinaa yɛde kɔ orphanage ɛyɛ Adom Needy Care Foundation ya ɛwɔ Fomina Kusa an na yɛde ne nyinaa nso so ɛkɔ hɔ bi enti mesrɛw wo nneɛma no yɛgu so a yɛgye fabra na yɛmfa ɛmmoa nea ɔno nso so ɔni bie sompa adwuma yɛni bi ɛna ɛpɛ dan saa brɛ nti mepaakyɛw ɛyɛ ade a wote ahwia pankrɔ no medoma na dan bi ɛda hɔ baabi a mesrɛw yi yɛn asotire yɛde ahoma bi bɛma wo anaa se yɛtwam okay ɛwɔ ha yɛde ahoma bi bɛma wo sɛ ɛdan da hɔ fra ahoma yi na afei yɛmra mmɛhwɛ we de ɛsɛ agent sɛm bia enim tinhye coach ɛma megina ma mbɛnante mbɛgye agent sika mepaakyɛw gye ahoma yi na boa yɛn gye ahoma yi na boa yɛn 0278 369 494 0278 369 494 Liberty Conference na se nyame ya adom a wɔkyena na abrampa aha nyambo a wɔkyena bɛbɔ nonsia pɛpɛɛpɛ na yɛn nyinaa ya bɔdɔmpem ɛwɔ Jubilee Park Kumase heya mepaacha wankɔ bia wa yɛ mistake yo last week na nwom no yɛ to bi ɛkyerɛw sansa ne yɛ ka kyerɛw sɛ uncle ato bɛba ɔda so gyinam enti mesrɛ wada dia wo yɛ bi atwitwa so na nonsia ne yɛ megyinam na yɛn kɔda nyame ase SK Frimpong enso gyinam kwaku gyasi minister Kwame Jedu Blay enso so egyinamu bi mepaacha me kai wo sɛ ɛyɛ Liberty Hour for yɛni food for thought ɛna yɛne ɔman hene ministries aka bomu di dwumadie sonko kura yi eba we yɛ aseda na meseda no em sɛ abɔfo ɛbɛsane ase no ɛno nti na me ka kyerɛw sɛ wan mabia wa yɛ mistake envelope no famienu na bɔ modern na niam esi ye afi atwa mu niam esi ye a wo pese wo behunu bio no hye ba akomu saa na foforo no nso hyem niam pa wo pese eba wa bra bomu no an na wa yɛ ne saa na wo behunu se nyankopɔn ebeye nyankopɔn no wa yɛ okese pa Lawson Herbal Center the Virgin Doctor na ekasa saa brei wo se men kan kyerɛ wo se yade bia afabra wo no maso ye na mema aduro tatahwe e frɛ no Lawson Delay Man Capsules enso de wa wani tuasa agye abasobode ne pii mema nyina ya kwabenane a sese na nyumunyam nko a na ekoso Lawson Law Care enso so wa wani tuasa infections pɛi ebeyi afra ma ho ato Lawson Herbal Mixture mepacho eboa ma immune system na timi agya ne na so sei pampe ahome na gye na ne Lawson fo ni nkomo 0242 133 Kingdom Herbal Center na the Kingdom Garlic Capsules ene ne bitters yaba kanetete na bitters ne nkwa na ehon krofo bi si o senia pam tijina mu da bi ya dwene mo ho ene ye de ne capsules wa ba eno de eda wanum bɔkɔ na na mo mini musa na ese ekɔ wunya bi ebeboa na stroke ne hypertension nyina ye afiri ho Kingdom Ginseng Power Capsules nso so ewo ho boa edima mema ma wono mo agina omo na so pampe wa watenka nso wo fom no wonso behia bi Tremendous Capsules me kai so oba bi asuma semu wo ye oba nkekaye ha wo nka bone ha wa di Tremendous Capsules ni bi di ahomai na sa open duduo mu ana ba akono ani yeni nkomo ne mu a 0597 298-855 Kojak Farmer Messi apose papa ya dija bidia yen ya dia bedwa so enti wo se no kala no ya age egu agibi sanso ne ye wo fluoride dia eboa ma wo se no ekire nam na ye dendenden na esen na nkasa nso atimi enya ahoden mapa mepa acho ye wo mafo hye so wo ho a eboa ma wanu ma ye hwam na me kai wo se abra wo ti be ye wo ya ana se pepunu bi bebo no eye Kojak Pro Code no ene adupa wo hia udu pharmacy wo no mo se o GT Paedra ase de bi nye Kojak de nya de a wo penye Pro Code wan so mukura ji ahoma 0531 06
9945 cancelled mixture me pacho arthritis no edro wo ho an wo ho na ho nso tutu wo a ahotutu aduro enso so ewo ho eno a ene cancelled mixture midi ho enkomo ede a kire wi niam ede aye nyina ye natural ye de enkohini na benanom ni nubuna ho do chese hahan no yakeka bom bebre na yede aye ni nyina wo ho na ya adwene se wa ho tutuo no ebetimi afri so akọ mepacho trust in Jehovah clinic or takwa ena aye edupa se edi abedwa so je ahoma na ene eni nkomo 0244 871862 Chocho Herbal Industry say brabeji ubronya de yem ko bronya na se na wo skin ye ni aye se wechire kabai wuntimi nyi obusu nyi wawa musami die ya me kanfu chocho di ama obronya prei chocho herbal soap di pimples ne nsen nyina hye se sanso na chocho herbal cream nso so eboa ayi honam ani yade wanyina afiri wo chocho royal gel di obi a ne ho keka no pa wonya bi eboa no sanso na chocho hand and foot cream eno nso eboa ma wa wonsem aye se wechire wo nantini twebe shiti me pa cho ebeboa o pa chocho skin toner ebema wo skin no we glow ankasa chocho hair product utrinwi no bebu kon chocho balm nso so ewo ho a eyi ahotutu afiri ho me Pacho factory na nkasa de ewo suhum na ba bi eto nro tu nro nyina chocho nipa obde abai wunya dru ho pe ebeyi wudie e de amawo ji ahoma ye 0504 5 for ma akosa 4 5555 na afi wabo 35 e de asoso na wonso so akwa gene de wo de abusua pragia driver di asem aba ye ba ahoma ne so na ye ne wa bedi nkomo na asem bi edafie ha ne no asem wasi o mese nya we yamfati paye nko nanso nsem ni bi se ne ba ne yanka na ne na ye bai se ye be ye dien ekuo anipa edwan meme ya se wa mani nyikuo ho ekuo ni bi bo mo ho modin asese nipa bebre hyebre ekuo ni bi de ntete papa ma nkrofo bebre nanso ekuo ahodo bi enso asei nkrofo bi yebedi sa ankomo no na yenka praga ewura nasem no na fe yemra mebo sa ankomo no na otia uyem ebehyew ensem ekoso. Hello, good afternoon. Hello. Minua ba me pa cho mayentie we. Good afternoon. Good afternoon, o wahema. Wa ho mai mu nye. Oh. Kafra. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mira, me pa cho me entie we. We pa cho ka ta do fai. Ye tie wo. Ahoma ni mu nye de na ekoso. Hello, good afternoon. Minko wano. Hello, good afternoon. Oh, monfanche ye anenso na ato nintira. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oye ma me pa cha o mi entie we. I get that one. I saw ko. I did. I'm not Oh. Hello, good afternoon. Yes, Remo. Ye ho akere ye nti mobile no magina ye di amaye. Hello, good afternoon. Anye. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Emwa ebusuafo. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mira, me pa cho mi entie wa wi yi. I'm Kakani. I think that's funny. It's something. And I think effort there. It's going to take a minute. The first is how can it be at the Pagan here? I'm going to use that time. I think the time. I'm not coming from for years. Yeah, that's it. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, Nana. Oh, hine me pa cho mamintie o.
Mo Yehoah na bedu. Kwadwo Yehoah Abraham pa bodi a kire me. Ewie na ninchia woni wadejofo na rampa maya de. When we say we are see ya wo. Say ya wo na nya mount tetepa na we dey pie abontin a say ya na efebo. Che en se ngun pra abra kodi yi. Say when asamo a ode egusia. We came to a dear neighbors in the mumpo, on any odia no swinging that's all we're seeing more. And so then he say, in the papa we're seeing mum, after one to share. I'm a honor chiate. Now, yeah, so no, then I count more. I can send the problem here. Ain't you know? So I can do the other. Oh, cheers from Sompa Nkomo. Take your beya or the better than a bravo on all the a of us to Anamo. And you know, Coco shade here and a quanya or the past was it. Naya, Madame, I say, yes, Mamma. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oba you mama patcho mi ntie we. Wede won se be just you had na no more about no so by na praga so le do ya ko ya ti ni ti wo se le ta e me ya omu ka praga ni damasi you enso ya that hello and enso nyew hello hello oh he mama patcho mi ntie we sana humane ye rof no nana mayenko yenko mra ye beba no na me se ayebi nana abrampa asem bi asi na asem we no sene ekosi ye ho pictures ne ho nsem no we de ya hyada atworo ankasa de aba asem no emu odu ekuo oba wafu obi ye friend Jennifer asem wa me kan de chese ebenya ne sa a baby a wonom ti nyina no na se Jennifer no ono de ote edum na Jennifer no waware ya oni ni kunu te o ma wade ase na wo se won de obedwan kuo na wakwa akwadwan kuo na minim de akwa akosie dakure wo mu a Jennifer yi ekofre ekuo no secretary ya ono nso ye friend Alex no ono de onware na emomoni oba bi hihye ho a omaye omadwene se dabi no omo nso be den be ware ti no na se wono mo de se omo te airport estates okay enti Jennifer no invite secretary Alex yi na o se omra ne fie emra mesra na obi ni ma de kora na o se o meye ma no enam se Alex yi so na dwene mu donti o ka kire ne se ene meni nipa so masi ne be ye den ebeba obey si Alex nyai monfo obi ani na chi wono nko anya den emra Alex yi so dwene nsem hu mienu na ene aya na de asem na amakuo ba wodwen kuo no achi ye fremye ene ne otutu so na okoye enti wo makọ tedem komodidiem de bi e ka mema anye so ma so nya kra wona na abrampa na sister ya me ka na asem e friend Jennifer yi wa ma ne na so de ato Alex secretary so se on massage ne namu emfama no na abrampa ana ene minim se mema ni bi nni ahohyeso wo ne ama bi ho ana ene agya em se wo pe promotion na ene ya ma ni promotion na won so enan yi waso mu na ene massage ye massage ya na sister Jennifer yi twen condom sani esi aba me kon ho yi de bra le seke jey na ye me ho adwuma oba wafo ekunu dem na asem we yesi aye kan yi o ana eye Alex yi wahwira siso abutu so na na abrampa wose wo wie ya na ene obey sa atwe second condom ede ma no condom mprenu so we nya sponsorship ketu no ode ma no na Alex yi so eja ahead ahemre wo ai wo katim ye na ene otewe ye wo matia wie na Jennifer yetimi afre Alex no wo ba obe wa na ka chense ene ewura shama ha o wura shama kache ha wa jemi awie
ene oba ye ka na asem yi a ono nso so da less kro na chi no ye frɛ no ataa me man kasa mebubodin wo asem we ho nia wo ye story no odidin ni locations ayeden aka ho ene ataa nso so ne yemu de ne pram so de na obeye wahunu se obayi na di aba wanya less no kk wakana no atuma less kro no wakwari ni bibi aba afei de Jennifer yi na nia ma fa ne tirimu a wo bodan be ya tesei adane yade da ne so yi afei wose na komete ne ho mete adan ya mempese asem wasi bekwa abonten enti e ba ne sen na wo frɛ atayi ebo na mane se ne dofo ales abehye wo ho ya oni ne ti bi wie ekuo bi mu asem na apai fia da wia apai enti dia onim story wahunu ba bi a efiri ba yen de abai enya yen ne eba be pa duro di aye Jennifer kro nanso na asem aba memeti wei obi ware de bia nkrofo ware e me de pa na abrampa eya me de na ni nyina so me di blame ma nkrofo kro aye yi telenovelas Ghana for man ni bia dwene ye wonom se awade akwantuo no te se telenovela na omo no telenovela so omo ntan kwa adwuma be hu na briefcase fra be ma na watwa ne ho asi no aba na oba no nso so wahya na tare aye makeup no gina kitchen awade no in reality no nye saa na tie eye serious business Nana Brampa asem wa aba ne se Jennifer no wosi wo wu won pesa asem no ebeko out aba problem wa se e wo ho aba begina Alex ya ye kan one ne dofo atantem efiri saada no efie enyoe se ye ka bibi di ache Alex ne dofo ata di asem na Sompa Nkomo awie betimi aka ache sa nipa ba no Mr. Champon media me mebua ewo mitirima awie ti no me ne hwe kafa ho oba wa afo kofre secretary seke so mebutu so no mehye so mawo atimi amana ko 2 rounds wa wie wusi wu ubenya wu nana ya me da ase nana ya ekuo de sabe enka ebi eye papa na wo hwe asem ya wo kan ya enye ekuo no mu aya aga no ko na aye ne bone na emomo noa ni gina ya wo siye na e ma so timi yesa common kra interesting won say wo be say wo emo yo de koku nto koku no no hu secretary no open open che okru nti kwan bia minim say na say flap no flap say ebi measure e ma na measure ai no ade no etia nti o carry flap no hwe no na je say watch okru de nti wo di sinagede mu a ebebo enya nwanwa tinya no ene adrum pempen so a Mr. Champon oba timi betina fidi kese so kase mi kunu a me da na chi ne be me swa wo mo se kutiri bom eye dambi ana asa de yin se no ye ne de enti wo mo se woman ya wodi Jennifer nya me na chia ne kana ye me de ba ko obodam o so obodam ba ne ho hyehye na say wa ya yare fu pa ata na do asema kono so gene so de ata e na do asema kono so wi a wasan afre no wi ya wo chese wo bu na brand su wo san fe na say huru no chese wo na wa create ade no just to set confusion e wo mo tam no mo anware wo de wonya bia ware nyankopon wo he ye ne mo so obonsam bo pa wo tua wo ka wo de obonsam na waje no no be say tua ne ka bi ata no woni bebe ya ofiri wotini bebe ya won kan no kwa kan to ebi na ye enfese ye kan wotini bebe won kan na dia ya revenge nko ya ade no akodia fine edi betina se wo be funu bo enti ata no so kanchi yo o de bia mkasa asem hyewa eduabo ata no ko no anya hwe but a she no abonu dua ade we omo remfi da sa na nka oba besia wukuru dem wo pese wukuru adwuma koso na se ma enkoso wo ba be ma tiri sika dia awawo obi o se be ma ne mo ne homoden wukuru ade na anso di abontensi ni so wo ya de so wo de be emfa ho seke de na be so no adwuma se be koso se enkoso emfa ho hwe ema muntie be ma de obefa ma bebre a
no ade no on say e wa abonten o yanye de ne ehyemu baabi nungu baabi ene ye kwatwe ba na mema di na ye wo mo de wuti ase ye frefre ye de no ye kanche ne ye frefre sa entina se be ma wo no mo romance na auto show so you don't enjoy sex be prakwa wow entina che se gay wuku dia wada ho adia dia wo man anso afedie eso okunu kura no okunu wo ye wudini oba na wudini eso okunu ja no bible makwan ne waye no okunu timi ja no ompeni kunu ese opeseke wompe okunu no ekuo secretary enu ntine nke wo ya ma ata no bu afu no waja be ma na wafa no na wodina ye ntoso ama okunu ya mbe tue Jennifer yika okunu dem no wonder okunu dem wetin akoye sa de we say na je se okunu na obo na brand so ana enu ntine ne wogya no na ya oh ene sama ya ba no Jennifer yanka na sem no yanka ne opɛ ene wakwa wanya no enti nya na ma wonyare ya no ono ankasa nko kasem no onwu mpo oba adwene bi se etimi ba otire mu de mina meka so onwu na ono anko kana se ne wiase nyina ente na che se ye be sane yade ya sane yade se pa me no ka se de ye ba ko dibro nya ba obe sofa se me isa champo odi obi aka esa she fridge ni nyina na ye nkodi bro nyamra ye ba na o ma wu wo mu ye be twa mo so kakra aden na wo ka se be ma no bia na wan shere ho so da bi o ememma wo mo de no wo mani so massage me ne mame bibi kakra bia wo ba be ye bia na afa no massage me ne mame enti wo mo no ya na wo mutimi nso mo so sa enti obeme esi wo oni obi na ebe o se da bi enu obi ama enu no so wanwene hu ne wa hu se afra no wo mini bone ese se bia nka wo jakro ene wo se ameko ye bia na meko ba enu mo ne ade enti ne aba ne de in fact oba no ayemfo nso bebre wo hia se obepa cho ne mom no tu ni yade no ya wanya no emu no obepa cho no ama mansa nyina hu na tu bia afu na koye bia wo so atwe ho medase me nso medase ansa na abrampa bebe ma menka adofo nom say mojadro mapade eye grow fine makes you grow fine nipa obenyini no wanyini yi a mepa chawo eye mojadro ba kopa ye de Ghana koko ashada aye doctor so ne kan na asem zentoxylem me so kra me nkoken kan zentoxylem bibia wo se me kokan na me hwede ewo mu doctor say ade e friend zentoxylem ne bi wo mu nso se hwehwe na grow fine no yempe bi no mpompo bone ye boboye na yentimi na ni nyina eye grow fine eni mojadro yehia vitamins ahodo ni nyina ewo grow fine mojadro maboa nipa bebre titiru ne ma wono mko afikyira wono mta ehuna amane pa oba infections no eba na ekọ hweye immunity no niama nkoye unya grow fine ni bi na wono no a ubehunu se wahyehyɛ aye kama na infections no ni nyina nso so adwane de afri ni padua nim digital herbal center na di grow fine mojadro abedwa so ka no nso utwam abomoden ne tobie 0244 596532 3P garlic mixture Piwak Natural Health Limited and a day 3P yabedwa so and garlic ye drew a what mu na ho akona etu yade akese ase eye 3P kese amroso asthma ntehyewa pressure abayi bi tete wa 3P no pebinom sugar level no sign na sitie 3P na ohia wo sugar na sikyire yade achewa wafuru no aye kokroko mframanko a ohia 3 Jewodi ententem dia homan na frɛ wɔ no mu bia na wo pensem bisa bia bisa 0248 928 21st clinic se men kan kyerɛ sɛ Ghana ha baso body a fast sciatica ho no wɔnom na agye enti no sciatica yade yi bia dokoro wa wo fa ade fom enye ya 21st clinic yade no to nkyɛn a yade ahodoɔ nyinaa so ye ene 21st clinic bra nefa oyade nyinaa bra bedan ye wo lab yetimi nso scan hu ade etete wo massage no ye bi pa professionally sanso so ene ye wo machine a ye de hwehwɛ nipadua mu hu yade etu ase me pa cha branches ne de 15 no kuma se de wo ahwan overseas ya Sompa Nkomo obo ase council quarters Accra Dome Market Sunwane Nkranza Tachuman ye wo hoji ahoma yi 0249311311 Royal King Cracker nsuo na gugu kakra ekomo de onyabotre ha ho de te wodia no
yi baako mienu miensa obehunu se asoso wokom ano aduane ne beben no na wa no wahunu se o se wan kwankonya bi Royal King Cracker de nkwada ne so omukro mo se yede ne ntse se yempanyimfo a yenim ade a ede ye say take chalk your hunger midima for Herbal Hospital se men kan kire se yade nyina yemfa mrei na doctor be shed at the time wan kasa to yade so na watu ase e the amount say ye stroke diabetes prostate fabra bedan yen enkran ye opoku ase mayira kumase ye wabu akwa agwogoji ahomai 0244774282 Lexter Ghana ena di amoase papa say yaba Yaa sanitary pad eda kwa akona akono nso enye biscuit oba eno na beboa na akrakra bra wakwa afikyire ubetimi atumirika budambales ya mepacho eye Yaa sanitary pad eno ena uhia ye wotenten adantemu nketwa ebia ye wo bia ebetimi aboa Diahomai na Lexter Ghana ni eni nkomone yemu a 0302-235-295 Joycam Roofing Company Limited semen control say nyame bi wosro enti manensa enka edan na waxi no de ma ni dimu baako eye nchansi ni nua eguso edan no niama nkoye edan ne ya yekosoro kobo ana ekyese niama ankoye Joycam force frɛ wono na wono be ya estimate ni bibia mfama ofoforo na wo nyina so mmoso chansen style bia wo pe bia eyade a wono ewo bi ye won kran ka so akumase tachiman sunya ne temalebo ga wa kumase ye wo sokoban ampa me ani police station ni di animhwege ahomai 0540-125-816 Kengen Energetic Drinking Water ensukrogen alkaline na hyewu sei twom awia ide ensuo na wono mode no ya nomfo ide bia acid age aboso a na kire se nche bia betimi ayale nom alkaline de Kengen Energetic Drinking Water ni bi mepa cha ebeboa ama yarewa ahodo ewo nipadua nim no etu afrimu ede akọ ensu papa wo ye bibia ya de nsuo ya wutumi ede ebi eye brema GC Tafo New Road Kwantempon ne so Abawa Road Junction hwa ena yabo yensesen gi ahomai 0241449191 RSYD Novigi Studios me say penny kwhwai adwuma pa wonom eye de bia me ka kire se wo ye podcasting me pa cha wo twasi ni bi wo pe studio papa atwa no ana se bia pictures ahodo ene photo shoot wa bai utimi se migina dem to photo shoot ni timi dimi ko gina abansuru bi so a obetimi adwene ho a me say professionally RSYD Novigi Studios ena wonom se adwuma ni nyina e de amount enwom video nyina no onom be ye adwuma e de amount enkran malama ba se office Kokroko Street ahomai na je nefa wo ha odan ye ne yemwa 0574-715-778 Nana Brampa Nana ya kwafa bo asem we me se ya ntro anye ni se ekura nka me asem no abome oba besia to ne nsa frɛ be ma oba awaware de ne na akoto ne so massage ne na mu ma no me ma nso ye adwuma ahodo o kwasem adwuma me ma ye do so Nana Brampa adwuma ne bebre kan bibi tire yen Nana ya edi nka mesa chiachiefo biem na yensa mo finchapa na enne no ho obi be kase bone wa Brampa trimu sa che se ne ya na mempese mete enne de asa revenge bi wo se akatua na obi ya na so atua Nana ya edi nka yeni kanka kuo ni bi asem yo hwe edru ba bia sebi ekuo no omomfa enhyehyɛ yento ho ekuo no pese wo ye ne tim yi a se ye manko a emema ye ne mema nko as ye wo boy school ni wo girl school na ya me se se wo su be ye kuo ho na ye man ne mema wo ye de obi bedi obi emfa ho se waware obi bedi wo ye den obi bedi obi wo ku awiam efiada de se eka efiada bia de kaneba matia so ho wo ye de obi bedi obi enti ye besere wo mu se edu ba bia mo se mbati kuo ne dia emanko mema nko said the beya e ma de se gay can say lesbian no so ebi fa bi o no kra no say head nipa apa ye head nye news bibia ya wo ho asem and we dey na ya sanity so enti e be sere wo so mba yiku na mo me na asem ne say wa maku no man kwa me hunu secretary dia de enti e ka ku na asem ne bi no na ya hwe
memra secretary so hwe ewiase untimi ko tutu anoma ho emfa me kire me ya mensa mebusam sa anoma be ni na onim so ko bedi maame no nti na nka start on obi ko no untimi nka njem so onim nana ya hwe de ntia wonim a me ka kire wo ne se wo frɛ me se memra me se me ni pass me se ba jai wo se se ne wo ne ne beba de agya ba de adwene na ono ba ni tim de na so odwene na sebe nana ya yenka no kure kire nipa e ma ne meme etie nyino obi anhye no so bema adwene ye fast esene ma omu se me di bone ba bema opeke ade e simple enti asem no kan se gyan na bema ni hunu se ne opese me di ni nti no yesa ohuni enti wa na yuzu obedi no anu akọ no akodi no enti bema no obetima gina fidi kase yozu aka se awura no na enni ni trim se obey okọ nyina wa brem ne bema na hyedi ni kam we de no wa brem ni hyedi ni trim wa brem na sanse trim na hyedi ni kam wa tro one a giant pa nana ya ana wa ko am ahye fom on se boxer shorts ne wode ye mu yire nana ya de wonim no on challenge eje man so mo pom kasa mboa eje man so mu nim se boxer shorts no ebi ye tan ejina na ya se e brim said e me se wie ho nana ya se emu ya din said dey obo se wu pia so a ahye fom wo se na boxer na je ne tata anwa eje so abin na aye so eti second wonim nana ya wonim so ko bedi dwuma na sabi nana ya yanka no krenje nipa se wo mpeni po de na to so no e wo so bon galawe sa na me kan ana galawe na chi no wo he na eto akoso asema me de mama ne sa me ko sa obi yire eti sabi awurai obetimi ateterew atu ni kunu dem eti wo nsuro kra de ko ba be pio ne so obi yire bema no se edu ba bia ye bedi awura suro se bibia betimi asia ma bema ba beto so sebi wo kwa adwuma bibi betimi di na bafia awia no enti sa time na u tu se no so wo aye ma kondoma wani age no ana bema e bebo punum bie ya na nka sebi wo do boxer shorts ne okote no de fa hen edu ba bia mema bi hwe nyansa na di tuototo ne na kame botuo dia wo kan die anana ya ti odi anti nipa ne bia gimi a ebi tututuo ye sa asedi no sa dia wo kan sa aban betimi aso mu oh nana ya aban be so mu sei sa wo si ka wo be kunu be boni tuo nana ya tie nana ya se metu na me mia wa mamia wo me di bibi wo wa me dia wo nana ya o fa me ina sa fa no me dem e de se na wo kan na sebi hwan protio hwan na ade wo bi didi na be ne de anana ya duru ba bi amani pa bi ntini ma bi ase meba eja wo kai police ni na ewi akire wo kwa adwuma se na ne yire ne anadwuma yefu gina hoi police ni na abrampa police ana police su ko police anadwo wa sori akra na yire so okwa adwuma okwa patrol ashawo line na omokoye na omokoye na yire gina mu bi anadwo ana ya he hwew enti se wo prosi wo kuratu ade na beba atire but enye easy nana ya otintimu yewu enye easy nyame so na komam enye easy enti nka sebi ketuo kurawa ye prosi ni okọ petrol amani tuo no otu na ni ana yire na ahye ni kaketwa gina mu na prosi hwe na yire din nana ya sebi dia adia na tie yamani pa bi ntia sese jimi na doso ejidu ba bi ya no krenche nipa no nana ya hwe nipa bi boni ana tuo mutoto no nana ya enye wo mu o eye yaw enye ni bre tie nana ya se be me wo beto so a aka enye beteme ka no kra kirew ko beto so a me ya mesa me beto so a wodi de me ka mu amone me nya adwemu nyai me ni be ma be tie yam danim ye beti be wu so ya ho ye be pose ya ho me yire ndi understand by me dia wadi no na ho asem da ho ba me dem wa me beto wo no me dem o ana adam pai so ana na ya dai na sabi mia me mu mfie nyam nam ni ba bia me tuo ne me nsika agu aba no so tumi we me ya mensa he ti eja man so ti ye eduru ba bia he nana ya nipa wo so se den na wo obi fie o ti wo fom wo te se den wo be ba fom ka e che kronfo anka e ni na bi dan brada wo be ma sene no ono a watimi ahuru wo mpoma abewi anka wo be ma sene no enso bo sene na se gunachi me pam cho adi na nie enso ko betima toro sa na to me he ebinie beme wu kwati abrim tuaso boxer so sukura hu ba bi eguo na beme ya be chewa do straight ehun anwa se soche anwa soche o de fa he eja manso afewu na adam pare o kwesem pasio se wo drop mo se hie
le nyama for say short video bi a hu na be me yakwa wi obi yire na okunu aba na chese the oberi obi yire nse ode ne ho say fro wo a chese ode tiesi o tiesi fom o boni be ku boni fo enu nwira wo hokra kwa kuram na wo kwese nwire no ma wi aduru se akira adwo no na afa na be hu se nwire mu na boni no adai na ya Air Force Nana ya fe be ma seke no ya waye oboni trimpo so obeye no akoye na emema nyina fa nsu anyansa so ba no so okunu se den na opena wo de me de me metufu se nkodi no nyam na me betufu se nkodi obeyire se wa onim se odi obeyire na ya di se nya susu ajai na be di de anya ni fie ho hotel yesiesi wo se nwi ena nkodem ana nwi ena nkodem fani kosa hotel ni yesi hotel se fo obi yiri koshim o nana ya min ka se on fo obi yiri koshim ana nyame so ana mi betu eye ajaman so fo se mo nkodi obi yiri ajaman so na wonim se bible si ye ni obi yiri udi obi yiri ye no me na so obedi am na min ka so onyai da bi ajaman so asem na ajaman so emetwi yi protest papa yi she cha ye shecha asem abrampa na okunde bia se me mitikuto abi enedru so ejeman so de make no udi na de cancer ene makwa ma abrampa mididi na cancer wo eji nana ya hotel ne so ya ho jebia eti so free say oba warefo yi o se afa be ne na o se wo no be dade a mo amfa ka na mo nkoda anim se ho no nkra na be chi mo se dan ni mu na mo se be mana tini sika sini fie eye mani bi wa kokodo na mani bi so wa kokodo pa eye wu asem eti na meka se we nu dia go be botuo nana ya hwe eye ni fie o ne dem aba wa seka akowura oba wa afo dem ne na koda edi adia nana ya memra yi o se fese Jennifer wa gumi nua ba Jennifer ni mase Jennifer anya de mi nua ba Jennifer o ne dimachi owura ye gu na ni mase ye onte sa ene Jennifer fo nyina nsore na we die omunsu omu yakoka be kan mo fa danger mom ti na ni waba mi nua ba Jennifer bo atema ye one day ono kopendi ko so nti e ne wedding bibia nya akire no kwase mi nua de ote project no kwase wa anya bi nana ya hwe ewiase so see wonim bagura ene memunu ko awiye awura na de we na etan na aniwu eye nkurasesem ma wonya bibiem se wo yekumasi ni wani atia wunyimi se agimi we wonni sankwase asem we sebi ufri se wa ha mu kekawo na pese otitia frewu kuruma ne mra frewu kuruma ni frejuma mu mra ana so afono no afono han wo de sedi trinze ni kurumbe mesa ni kuruzi ntima ya mra na sebi na yai odi anopa awia nwumre no na nka duru ba bia wanye na home aba ema nyina mu tie enye da bia na be ma medi wo anu ye mre anu timi ye mre sapau di jare na duru ba bia anu ye mre afedi twu sankra wonti so de sapatwi na be mai kwati mo ye mra sabi ni sisi nkoma ya enti ya grace di akwaso iwa hunu dinga ba se ya grace nya dai ensem ni bi wanko betimi kura de eyi bia kata so on kata so ka ma obi ante dabi nana ya tie me se me de me pese ma ate ase ne se oba Jennifer nkwase ade a waye no yenka no kra nkyere no eduru ba bia nipa wo ya de a no wadwina kwa akiri ede na beba se oba ware utifie ebi kura ukuruma wo nya adwuma ekuo ya wo me dues no wanyina ukura kwa wo mo de mawo ana ti botu de tutuo ade tua etwantara kese se de damonai wani wapampe wani waso abomu tan wonsane megunya asam ketua be me yesika pejansa kura nye yi ade konkran na sebi wo hene bayi wo hema be wonsam aye duro sa ye peje nye megunsa na abrampe wo peje dinana ya wonsam me fence eti de me pesa me ka kire eye Jennifer ne say wanya de na mame mo ataba so fe na agba ataba so me gba ataba so ataya de na ya me si se nipa nyina ne me ya adwene nipa nyina tie masem a aka bonifo nyina wu afiri wiase na ye obi oboni a opa boni dua ku no na abrampa o tie na ya tie
atade yi yam pese me katire no sa ata konsuo mo so kwabusu mo so kwakonfo wo ata ya de me na me katire wo ense so de che no wo wakowia mi kuru kwate adi na me na na ya tie eduru ba bi atie wakowia na sabi man hunu ba te kwate adi na me hunu abro so ye abro die so wakowia di awie wa hunu ne ba bia wo wo fa telephone atima fra ne ka che wagimi nyansa be na oje ni fa we ni trim we aboa we ne wo kura wo ti wo ne wusi obi bete we nyansa bia ni trim nyansa bia ni trim wusi wo wiem oba betene no yeso frɛ ayi bema girlfriend yo be wa ne se ukunu abeka mi ha be hwe me etime mu wa hunu si wa ebi ma adwene nye kura na ya eti ata no ye nko hwe ni musa no hwe baby okọ won san ko miem na wura ne modam se mi hwe photo no na ya wa hwe wo ho hey okay etuo jai ne tu wusu se seke jai awa musu wo bi ase park so na sebi ukura tu we kura wa na message enya gudio na ni bobra boni we fa yi nyame ye nyame ne boye woni ye nimu no eye yapon akanyuma so oto na na ya uti anyuma so oto aye yi wure na no sa wo gina hwa na wo control wa ye aye yi wure ye yi wa ye sa no be dan ne to na dan na ne to ne wusu se ya na ne tu na no fo isu popi ewusiafo na Abrampa ma hwe ya ode mmeto asemu eja Mame. Enefiada. Efiada bia ye nsufu. No ano odin. Efiada bia ye dabone. Ei. Ema emunipa. Na me no ka say ekuo. Eho asem na aba. Mechia beauty queens. Okay. Ewo buakwa. Okay. Beauty queens ye kuo bia wo mu buo mo ho ankasa. Cause kumase ye nyina me hu se ema kuo bebrebe saa tumi nipa ba ko tuma 100 me fan say nipa 190 yen yo yoga ya wo tuma 100 mo 4 years me hunu bi da na oba no e yo bi anani eten to ma discipline ya adwuma wo se on fa ba ma bi anwuram sa passem menko an wo de me ye kuo papa na me tu wo mofo nso me mpem ho asem me kwa me nsa hema na de ma me kan se we mu no obi baduna kwachiri si esi kuenye nyese kuenye nemum ye okuani wokubone enso ho le kubone ni nyina ye emu nipa sabe wo mo be mu no wo mo beto wo mo ene desu ba bi adi na menkan se ye nua ba no abra wo kokuo no ko hunu be ma no obepe be ma no ansan wo to nsafere ne se omra me ya de ma no no madi nka wo kasase dada ansa na obeto nsafre no na nhyehyɛ ya ne wo mu a wotreke no se me pase wo ba fie be ya de ma me ɛna be ma no hyɛ da ka se me ne obi pa wose da bi unu obi na eba de agya ɛne na me nya de ya ne ye nhyehyɛ na ye hyehyɛ ye no emra so tie sɛ me ba ti na enkomodada enkomodada no wo mode yasie sabio se menim hwe ana nana ya frɛ me nam so woni e agya yenkogya me nana ya aka kyerɛ me se ene agya se woni agya na jai da bia menim de yebesi o ntani ene wonya de ene me nso me jai because nkasa ye bi yedim ben kasa ye wo me yedi nkomo sie nti menim adwuma me ye sa entimi we ba na kasa minya ide a ene ne kyerɛ se me ka kyerɛ so wo se minya nti wo de jai chese me nyanko dia won so we nyanko me fa kire na mako hwe ewiase suban we yese eti se nyinsan yo wonyam wo se menyam me hwe wa ye basa wo se da bi menyam ja no wo ye dan a ebepie se na yefuro no na ampagya kora nso ase obewo se da anyam yes hwe ema bi wo ho no mo a adwene wo mu tirim no sabe mpere aduasa wo mu kura adwene bi sene mema na mema nso adwene nso sene wo mo Semen why wadin say will beat me eduru so a beating ni bebem na nka o ye be ma nyansafo na wo ba wo ni John kuo unu se oye o walefo
Obe mu so nche. Obe mu so nchare. Ne nkasasie kura nko no kasasie no. Huni se da be me nuaba. Wo kunu. Saa ne ma ne tie. Yenye nuaba, ne yenye nuaba ma ne yemfe nante. Bifi se ko ye saa de na anka beboa. Ne mo want me ama saa ne ma na adi. Ne mo hunu se da bi emre bia wo befrem bia na to nsa frem ya meba. Na ye be ma jimi fo selbi efie na wo kom no hunu se nye oba le fie. Ne mo ye be ma wo nyonko be ma fie. Ena nka mafa se bibi se asiye na be ma ne beto wo a. Enka ye be ka se wo kum nipa. Enya be ma na anye ye, wa anye ne ye na enya nka je oba ne ma ne kwa be ma de wo kuna ye dai. Antu wonti na ho kan sa. Ekwa ni ye twa na me fie si kwa ho. Ena mba ne ya tworo ho. Ah, na kwanta ata wajimi ana. Wonum sa ha no moda ho no wa fa na ha no de be fa e. Eye wo denti na wo kan ne keka obi da wo se mo se da si nkwanche wo tirem na mbabu ya bumu. Ye ka mu ntie. What I say, what do you be show me? And Jerry so on. So one who so one more by and a tan will be born now. Eh, and you can we ask about no go be there and say, Atado jono. Atado jono. And a bear or balance yes, subby or bad Jimmy for no one unity. And the idea what ye. And then the young pumpas and so crat a year. Fede Osimia will be why ya che? No, why ya telling Kawia? Ah, okay, what all you be quite Eddie. Said the enemy we yi jame de ma bre eye ade wo bre sai me honam ya me dabi tio wo frɛ ba ma wan kan chen se wo to ade wo no wo ba wo se me nam ya me ya enti massage me so that the feelings ne ba no be ma de nam aye de ode nsa be fa ne se na mu so you very sensitive mame ebi mo very sensitive and na mu a boy na abosa afa wo kwa ho na tie simu na Brampa wonim se nya obia na wo so okọ massage mpo dabi se me beda ho be mie dabi na no me ne doctor bi oya massage nkomo o ka kire me se ema ne bi wo hɔ a wutimi so ne ba bi no wato ayere what ase wan kan tiri mu a ana busa ne se ene doctor se wutimi massage oba ma ne to yere o saade a ene wo ne omo beda wo na o se da bi ye one omo nna na nipadua na ye wo ba bi a ye sen mi a eteki nipa ne off sa adena akoma na eba ni mu no se wo eti massage ne sa enya beta mu ma me ya mi se na wo ba wo hwe wo ba we ne na ho na wo de ato sere so na wo miamia ne na mu a de ba adwen na so be ba le be ba otim na se wo wi wo wie kura mpa nka wo wi ne obi kunu kote ene wadie fa twekọ no nso mfa ne kote ko ena wo de ba na wo frɛ na ka chense hello ata ena wo kunu se de wasi abedi me no munum ejama wo kunu se de wasi abedi me in fact me ho asisi me ho so ma wie wo kunu ana ta se o men kan hwe wiedi na ade bedu ana ta se ye men kan me kunu hwe o na mo wo ba de kwati a wadie ne noa no what I say? I want to send the choir. Samala mo, Sasofu, Sensio, Sadio, Sahomo. I fed you also with Trimusho. A dear who what Trimus young as she was a gent. So often I then Yabi Bisan and I could have money. Sa some dear, they say the Aquasine say Yadiaba, and definitely Beman. Waboli Kuramani. I will not so swear Jawab. Beman soon so be a really tragedy. Me eye may ye from kwa may you Mike na film eja abusuafo asema abafie he ya empanyifo asomu ansema akakraka enafie ada miti bijidi se wonso uti pae wo na Brampa na sane ya wunwe wo kwano wo nka njense ye wontiatia break kakra sani wo kan na ni se mintimi nka bi nana ya twene anim da ho a ye manchai ukobɔ njense eduru ba be yan ka no kura nkyire what you say sebeti ena dia mefa dia mefa wo de be bia bɔ nkyere ana sebi ade bi hye o ma me ba bi eja bi hye o ma me twam na so be kwatiko eye abusuafo na ya Grace yenya birthdays no yenya birthdays na ye ayeye why mo bedan ka ninti na mote ha me patro ya fa ni din ka okay sure me da say
Mariana oho Mariana J ena ene odi no awoda yi akwada akonofo yi ne maame ene Belinda na se mi name a one so mpatim ni nyina na aka abomu se ene ye ne be ya woda yi ye nyina ye nka no momo na ye nka nhira nsem akese emfa nwu akwada yi so wonyini na ommeye akwada onyini meye panyi papa na nyankopon nkoso a entre na him ene de nkwara we so ye nat yo nat nso ene odi na woda ne sede kora ne kume no ne ho efe papa nat ena wodi wa woda wo maame Harriet ene sompa dwumayefo nyina na yaka abomu ya ye ma wo awoda pai nat nyame nhira wo na oma wo nyini ma panyi pa onkoso a na ontretre wa him ene ye World Clement Day birthday kakrakai every Mr. Michael Oten ababio ya dodo na enim se ye friend champion one Dr. Amuzu ena eye adwuma na birthday yi champion se yemfama ohini ya ene wodi na wodai Clement Kelvin Yeboah honorable nyame enkosoa na onhyira wo na ontretre wahye pa na eyi ka ho wode ni dibre nyina ka ho na em se mantwro ni nyina be firi me momfa nche me opanyi kase yi na edi na woda ye friend Clement Kelvin Yeboah oye CEO na me refi adwuma no kra opanyi na wudi wa woda ye ne Mr. Michael Otia babio ye se nyame nhira wo onkwaso ama wonya kese kopim se obeye obolo pa na watoto kai acheche ye nyina unza ya mera se Matilda entry ya oko school wo St. Monica's College of Education ewo Mampon ena edi na woda yese Sompa Nkomo yi onsi ne fomo mfani agro da krokra wanhwe bia na ete se nia na depa bi ayira obapa se nia wusi doye Matilda yensoso yedo pa nyame nkoso a no nhiraw na ompeja wonsi biaye a ekron pa medase obey die jayo shay we die ye oba na chese ni figure we ye friend is saying Coca-Cola shape mo Queensta enso edi na woda nne Queensta of the krone de mother Roma mi hunu mo Queensta na edi na woda we free ne maame nom akua jamfu anyame che ene Benis ena afei ne nana ya ono nso wo ankase bojare ho na ase bojare ya yo inti Queensta efri bojare ankase a na busuafo nyina na wodi na wodai omo ne so mpatim ni nyina ka abomu se yema na woda pa na yensere osoro nyankopon se onkoso na onhyira no na onya kese kopem se obeye obolo pa Queensta happy birthday ya meda si pi yebakwa ahoma ne so ene yetiefo ne yahwefo akwakodi nkomo ne bombo a abeba me so na ma miti eya me ya makeup a wo hwei se aya ofe hwe angel se aya ofe odobroni nsa no a meka se odobroni antwimanimu a mede manim sa beba dwuma wa ba last week wa amantimi de memfono yi bai ene wa ba enti watwime ama kire se de me ya ben silindion wa anesa me ho aye fepa ye me pa cha o JB's paloa ena atwimanim kama yi na owadwe kwanta ubisa abna se wa obi a be kire o ba bi a owo na adwuma yi abasobodin ba ko abeta e kire joysticker na se enyuma no wo ye na ekwa animu no ne ye de abasobode e bebire ta e kire enti abna broni nyame nhia opa se abre bia wunya me ho bre siesie me ema me ho eye fe sei ninua ba lady Ewurabna nso so ya ono nso na oti CPC next month ya edi ene mfa say January ninua bema wawu America arekose mpade atonani o nani abre pa January ebe 17th ena ebusua ebetena se aye na yie lady Ewurabna
nyankopɔn bepa wani wamu enisuo na no nso ye kokosi hene o na abrampa say nana na ete mensa ebenkum so yi Foster say nya Foster biom enya Foster say ya fra o say nana yaw nsia enti me ba na say otumfo safie so ehene anamati otumfo safie so atia me hene ene ye dofo Foster oboaboa ye adwuma yi nana ya unsia ai te nana ya unsia say de wo be me say wojeje me a na me nso so me wura himfie ne nana no makokasa na omudi tumi bi ama me na me ne wa ba abedi ne nyo no onim bibi nana nsia ya unsia ana me ka asem bi ati sensi anyamia ya dum na nana no wabeso nana no mutuo mu agoro bi ho no odi a won onyai ense nana nto dame so okoto dame a o meka Foster eno kore ago ka Foster mo ni ade eno no de ne kwa himfie enye enti mesre ne se ebire ko nanim ye no nyame ne nana no maye ne kese enti o mani munye du asem ba ho onkunkom nanim kwasem bram ka kire wo na nanu ye de ne si so yi wamunatu wo koyi ni tiri hu dwene ba akokura anim wo kwa ba ya ni tiri hu ne na gbadwini na tim na empani die so kura tiri o adwendwene na be do so nana no na ekokasa na me hwe se producer ya fa afena no waye senyi enya agro wotira ho se kanete te dance no mimi ko bi timi hunu ne ko ye nyina nana nom ya pia wa na msina na producer om si o tomra de akọ endi se we de ya ye die mu a ye da nana nom nyina ase nana ya unsia na ye na asafie so hene ye be ma moaten me minim ne pa ya me yonko kakra fine nyame nhira no nana no so nhira ne se wa hye wani mo nyam sa na so fa no kredie ne wodo ene ne nante na wo be kon akọwanim nana ya etosu biem no ya ni wo mo ninkra so be fa post omonye no mfa bro nyade ma medika aka ho en express no wan hye ne kwa man hye so no uzo bia express e bro nyade a wo de transfer wo de gigi bro nyade me ka say mo si mo na brampa ne gigi na brampa na wo happy mo to kore se sa no enti ya be transfer kasa na mo de express ye hye mi obi papa apurabu mani bi bu wani se ne meri hitaso nana ne ya na obom de o na form se oje se bana ne ya be ka kire me o se se na me sana ne ya wawum na me name ne ho oba nana ya frame na me ni pia okai se me pie na wo no ya na de na hawo nana ya no me opia pani a me che wo ya na de na na se nana ya dey wasi na wo bia wo godi akwan akọfa toy for space ya je edi nana no be pomo se wu tufo edi wo se wo na space we sebi edabinim ya nana ya wudi matam ya nkwala dia be nkwala ya di gigi pro nya dia anse basa na se wo pani se wo se se me adwuma nshi adwuma ketwa da mekọ dai afinsia pa lie by lie, door by door. Wow, bet wow. No. Na Abraham pamame na mpanyinfo enso ase sanse omo nso so tie Foster echi nana insia de kai me nana ya wonsia aha te say no nche apiesi e de ma nana kwasi amoaten otumfo sa fie so hene ya owa abua kwa kagya ase onne ye ehene wo ebua kwa kagya ase ho na afi otumfo adwa ye hene ono nso so ye da na ase papa na na adwo adoma enso ye kagya ase hema ohu na ne ho ofe ye nya gro ne ye ka ho brase so a ye se enya gro fa ne kwa ne ho ofe papa na afi kagya ase gya ase hene nso so ye da na ase pa na na kwa me Debra kontena se nkonwa soafo hene wie de me katwio ohene ba na kofi nti asokore mampon akwamu hene nso so yeda na se epi sene yeda wono mo ase wono mo nso se Sompa TV4 Sompa FM ene Sompa mpanyinfo omo nso so eda yase enso so esara
ye ne yeda mwase se mo nso matimi ata ye chi ye nkwa ahoma ne so na ye ne adofo enkodi nkomo ne etwa ato na ye ma ye muso de nyame beye ya na waye yen na minim sesesei no ma waafo yi nso so atie simu a secretary fo ye omo lie dada omo ba fie be miemie na mu ma wonom condoms se wonom ne ye na pragiafo yi so jiga pragia yi yenya omo na omo fa kra mebo yen sesei wi asi hello good afternoon ma me Serwaah broni papa bi me pesa me kai Pizarro na yes Pizarro the classic Pizarro the classic baba Pizarro na pesa ma me nyagopo onko so na onchira no onyo kese ami na ma me wede wa dawroma ba me fa konya iso na me ntia madam Jena oya adwuma on Kinkias government hospital we nurse ni ho do na se na resoa on fo adwuma di ni abrokra yo yeda na se na ma me koma samso no abrantie ya ana se secretary ya ono eko obi enwukani one no koye bi agomu ayi empaso agre ma me eduru ba bi a nipa ya me ni na ho tituru ba de o de oye bema duru ba bi a mema 7 gloriousa ya dwene ni akoma no aya na ewo ba bi kakra ete ade ede so oba na anche se wo kuru ana o ma na ho ka okwan bi so a ede se wo so fo so ete akọ bema ni fie ede so ko ye na aba na bi ya wuti 7 gloriousa wuti so a na ko ka tere wan ede tre mema ye ti o fo okwan bi so na mo ama me Pizarro Kinkias Macau yo me da si Pizarro hello good afternoon hello Mira me pa cho mi entie we Alpha and my maintenance and I'm on a few years. It was so much. That is a person to benefit one. The fee, I'm got to live so by now, but then the boy, everybody, I come home. It would be a few kind of deputies, so don't be able to. And only a time, yes, and then, okay, yes, there's a very nice. The final one out, when you see my conquest of two crowd, that's what you're hopeful. You made us say hello, good afternoon. Mira, me pa cho me enka say. Hello. Me pa cho wotie wo ho ankomo no be ye den tie me na ye ni nkomo na nye kama why? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oh, hine me pa cho mi entie we. So. Me pa cho. Ane dia na. To be ma no. Oh. Ya munti hwe montwe mo ho free TV ne ho ana radio ne ho. Ni entimi ni nkomo. Hello, good afternoon. Obi ama so. Ye keka ko no kra dia no odin. Abusuafo sa bre no enya ya bi momfa nche yen network no minim de asie nyam nsuo ne ka ho nyame ya adomo a efridge ko ma me beba na Sompa Nkomo no ye de amaw in a grand style na Yaa Serwaah na metina mu de ma me maame osofo maame preman ni ohini ni adazo ma me medase ewo kwan a wabo sa bre ye ma ye mu so sa bre so hwe ho ye o na bro nyai mo wano nkonkotie obi nyame ya adomo a Sompa Nkomo ye besan asi usubio makrao Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene yerusia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 103.3 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra Yakabom Sebronye yebema enisia ene yekwafo edidi na yenko ayetini agese wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amanoa ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yefa ye ho hyem na propose
prepa oboard ponkomu yenya nkopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyankane so wo mu bedidi say sika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meet mu biem 0598559802 edie wo so yeta 1 media anasa blessed foster na sede afibia ye sompa achede ne mamono afi de ne nyame ya domu a eye new year da no ankasa 1st January 2026 ana niema yensa ka nyina ye beche enti se we yakunani a hye so se 1st January 2026 eye new year da no ankasa no sompa branches bia eben wo ahyeta e wo Ghana half na baabia no ko ho se de be ya wonsa ebetimi aka wo niema eye first come first serve mo amoye bia fi etwa mu no emu adanse de mo amunim sompa achede 2025 yabo Come on, do me